da etwato a yɛde dwumadie no ebe wiye o kasafidie so se ebeto aso biewu a ni nyina begina adom a Onyankopɔn de bedum ye bio ene kwan ye obese abu ama yense dwumadie ye besan de abesomo enwumrei mene asofo ekukuda mienu a ewo Victory Outreach ene bae sanso ena mene miankasa metwetwamutwa ni broni friend better half Mrs. Janet Kofi Agyekum afufuro pi efriend Mukase hima oko London fo amutie mechia mu nyina oko ka Janet Kofi Agyekum a omuni no yeso kase Mukase hima ne title kese a ewiase nyina edini no eno no afufuro pi kura ase mekura nso meye Mukase hene enam ono nti nyame nhyiraw se enwumrei wagibre na utie eye Victory Hour of Missions yechia Victory asofo a montumi amma motete mu radio ho emre semu no yebebɔ mu nyina mudin na yachiachia mu na no yebae no mo amohwe no wo kasafidie so no ana se kasamfonyi so no medin no wono mu yi Paul no firi ho de ohene hye ho mekoye Apostle Kofi Agyekum nanso so saa no no aye no nti mesre eye school fees any PK na Buffalo na David emema kantin wafo atiti afidie no ho a wo mu chinchim ne furuma ne se wo mu nyi ohene ne mfiri no mfa Paul enhye ho me ma me ye mpra obre pa ansa na ode Paul no kamedin ho Mesi akwahene de meto no ano no ye friend Kofi Agyekum ansa na okodi akonya enti obeyesi akwahene no na ne din Kofi Agyekum no na apepa na Agyeman the second ebeye ne din no nsi me form kra nti me maame na Assemblies of God Central Church na sofu bi o na ni modu so na e friend Paul to hwe papa ne ye no a na ogidi senida so bi o so nyame betimi de ne ba sabe na ye ka chiri nso ketua na ne enwo na kyere pa ansa na ye wo no nti no we no sande opepo ne mfa po nkan wankosrem papa kura no no ade kan ho avede me betena radio so a mo ba be yi po no afiri ho na mo akofa ohene abehye wo ohene no sa hye wo bio ye mprati ase anka de obeye mo no aha Apostle Paul Kofi Agyekum enwumrei sani amekaye no mama hunu dwumadie nani so eni di sie ani so mebese ye kɔ na yema osofo panyin a ono no hwɛ ye branch a ɛwɔ Amokum ye Reverend Stephen Kofi Nemo ɔde mpaibɔ esre urade biebie kwan na afei ye wi a ye de nwom ba ko bitwam na na dwumadie ne ye de hyehyɛ so osofo fa yeko yehu anim ya ba chamdas pacho moma iye bompai osro eni asase yofo ewiase nyina ehene enwumre ye de waseda emawo de waye no edoso eyefe woni edini ye gyan ne enwumre dwumadie no ehonsa ye de tiefo nyina eba wanim ma wasem emra wo tumi mu na awurade asem no bawi a ne pa busa se yenye den na wode ho ama Jesus ama onhira waka no abasafo no so yere wonse so odi kan wo hadada wo Yesu di mu ne ebompae amen amen osofo yedo ase papa sabre moma yemfa enwom a etu a wosen ba ko emfam na menim se mo ana mo betu nenso anase ebebo frapa wa ne so a emu de hin na mo be se mo amu hunwum ho enwum bi ana Uka oshia na mede manuatua asedanyo bire na makayo amwamwadina Yehowa medo ye fitina
Enudina misimi cha wa fore Oka oshia Mire na meje manua tua Asida yo aire na makaiwo Yesue awamadiya Yehovah medawo Hallelujah mejawa fore oinigasie wokaosha na mede manua tua sedanyomo enuntina makayo Yesue Yehovah medo Amen. Hallelujah. Amen. Abusuafo yensan ema etiefo akwa babio ewo sompa 93.1 Jumedia yatu din se Victory Hour of Missions ene bredu so awutie. Sa jumedia enipa mienu ne sponsor me echimide besomo. Ene da yede bekọ na wie ye besan babio a ebegina emmoa afufuro pi beye ama yetimi enye sikapuduo ede awuramu na yetimi atua airtime no ka na atoa so. Nano ye baaye no ye kasafa eye onyankopon na temusem na ye kyerɛ sɛnea onyankopon atemu ɛho nsɛm esitie ene Awurade adom nia yɛde tu apɔ ɛwɔ nne dwumadie iso no yatu din sɛ unchangeable truth about God and his kingdom. Unchangeable truth about God and his kingdom. No kwasam bia efa onyankopon ho a ensesa da ana se eniema bia fa onyame ne nahenie ho a ensesa untimi fa bibi nsi na nemu ne etia nete eno ho asem ende epese yehwe ansana yebeko ene adesua ne so no ma memfa nto dwa se ene de mema kwan se obi epese ofre na obisa questions na mema na kwan sa se madam wadi one mo me no ba en sofo Stephen Kofi ni mo head pastor Amokom Central Church of Victory Outreach ena associate pastor Oshana si one ne ye adwuma ye pastor Obin Dapa Isaac ono nso so ewa ha sana Mrs. Kofi Agyekum ofrimem mansumem amansie monhye no so pa ende watun boase ozofo na watwi nkyerɛkyerɛ dwumadie bi bɛkɔso ɛwɔ central ha menimu di dwuma bi na no ho afade na maame ya hyɛ ase a kyerɛ sɛ oye ya dedicate for awade ne 30 years nto no wadi kan dada Praise God. kan ho asɛm de na ɛkɔso That impact your relationship and marriage seminar. Ya kanakesi na ho no obi patie Relationship and marriage seminar. eno di kotwi abaka ne sei Ayonkofa ene aware eho asemka. Ayonkoya anasa ayonkofa edidi mu ade omanfo kuwura wadie mu ne awadie mu ne ayeye be mana ye nikan nigye ni nyina ho Enti ye shase nyame adoma Tuesday Ebnada 14th Tuesday Thursday no. That's right. Na papa ena ene 3 days no ye shase Tuesday ne Papa de ohia Papa Apostle Paul Kofi Agyekum that's general enti no ye besro bia Awraga junction na program ne koso na encheche we papa de ewura mu mfie be
25 years. Agwanaga Junction no boho bio ansana nya obeka bia mama kwan bo aka. On say ye Ghana senia ye tonton ye nsase ndi sisi adan fa no ama address system na ye ngongran. Enti no wo kire wo bi ade na wanhwe ni yi a na eya akoye bibi ho. Enti ede na eya hyenso di a obi free kro from obi free ashtan obi free adwoso a ebem na ye mredi amano so be hunu se aha na dwumadie no koso gadi pancho me da se so ufri adwoso a osi Agwanaga Junction otra Church of Christ your left so otra Church of Christ odu ani a kire airport odi woni a kire airport wonsabunkum so otra filling station total no ba Church of Christ na fe wa ba victory based on a friends abrosan bi ewo yenim na ekwan ketu abi da abrosan nchem ehona ye fa abrosan wa be ha mo pa o kan na kire obi a na ohu ni nchem and I say ufri airport run about so na eba ene ewo right ufri ayon besa and the Western shop tenten mi enu ni nchem ho wona chi ho ape yes the Pentecost we gina akwa be so Pentecost nso share kire o time no ye time be na time is 6 p.m. do nsia kopem no ngotwe eno kopem no ngotwe ye kudi do ho asem me ba chan e be de o oh be de e be sre na obia ababi na wabeti enu achi no dwumadie ni twam a de si ben na sa branch no mu miti that in pacho ye share Tuesdays no so that the apostle general na or the free be school of ministry and titiye adisua and no time no so 6 by 8 na ye any Friday so and so school of prayer and also 6 to 8 and also so program ni twem weekdays ye de emiti eno no kwa sokore mampon sofu ni ha o ma na musini bia ni nanso o se etimi ekire baabi a branch no ewo baabi a Sunday no si wa sokore mampon ene days a sokoro mampon so de eye osom ansana sofo obabemu no ma memfanto wiase dwumadi a ye die eye live on social media Facebook Sompa TV sorry Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 okoso a obe hwe live sanso so ena eye Sompa YouTube nso Sompa TV ubenya yen wo ho enti se woni access to radio na oko on social media na yede ama wi nyina benye wo so osafo bonitew asokore mampon asokore mampon no daddy ufri before goil uba wenim kakra no so on your left so ufri asokore mampon on your left what try going after going on your left and so kind futu kwa bi onu wawuram usane kakra bi asori no ewo okay usane ko anim anu afanifa na fi wesane ko fom obi unsa Sunday no esi eho no mo that you almost Asia Wednesday Wednesday I know your school of ministry time no 6 to 8:30 ewo and a Friday no ye prayer mpaibo den nya sanketwa obeko na odifo odro ene apostle Emmanuel Akone omo maka ni nyina wo no so no 6 to 8:30 sa ewo asokore mampon ye wo Accra so sport M of Anchor Barrier omo so embitu Wednesdays sa na Friday no de eno ye Zoom eno no omni apostle general ene London mission London omo na around 10 pension bi no mehu so ho ya kire mesa ba so akire so hu se woti abontin no bi ti radio so a na o comment woni a wo ye wa hu se na fom pension no mso ni si unchen school fees ono obusuafo ye betwa jatum enti mo ma phone line no enye ready fi say ene set bi a me pese line no ebe ye adwuma otisa da on satra bire on satra yesue otisa da ye adum
deni mutu mami adum nyamye o otisada Yesue onsa hallelujah onsa osaberibe o otisada do adum onse oku anima na enema pii esesa enyum to pa ne dondo o Yehowa bema dafofra mesan ba mdim dondo no ba awusiafo yedi kan de empaibo asiesie kwan de ama dwumadie ntimegiri se honhom kronkron wadi kan dada yedi kan de atu monim se enne adesua no ye kasafa unchangeable truth about God and his kingdom. No kwasem bia ensesa. No kwasem a ensesa efa onyankrompon ene nahinie eho. Moma yemue enko Hebrews chapter 13 verse 8 and Malachi chapter 3 verse 6. What you afidie ho a or YouTube or Facebook fa book and a pen na hyase se o twere Sompana 3.1 obi a wotie me bia hye no so se asempatre dwumadi a yedie ne botae eye miensa ne edi kan no asam no eba edi ama obi a woye gidini ana waye gidini pen bibi nchi waye mre wapo gidie no sintidua bia bo wakwa mu asese odi gidie na to nchen yetosu mienu ene nipa mon ti asempa na se monfa mo ho mawurade mon yakaso obi kura de ho mawurade a wonti ase na wati bi da mpa enhya da ma wadwene mu safo no na awurade asoma yin ne atwato okura yi nipa mo agye di na mo tintim Kristo mu na mo di akotene ewo Kristo sum mu a mo adane akwadwofo a mommo mo ho so na asonde mu nko na motie na mo hwe kwan se da obakofo bi nkwaji tumi so yudifo no mehye mo nkom wonyame ade na hie ne tan baako no na ekogu asonde msa hwe se bakofo na abene onhyehye nkom enye Kristo sum nyina so no enti adifo no hwe ne yie if you said the prophetic gift is being abused masafo no dane akwadwofo a wo mu nti Kristo sum ase kura enti nyanwanwa se niema ekoso wiase nyina no dodo na no agbawura sori no mu bon kankan if you say entitie no a ekoso no eno na egrumu nipa no ama asa wo Kristo ni asa onye Kristo ni na ye ngonwran ye nyene sa enti na ne omu no kinka ama me Hebrews chapter 13 verse 8 na yenhwe dia na ho Hebrew for ngoma etire edu miensa yimu enwotwe Yesu Kristo te sede otie enra ene dapem enyina Yesu Kristo te se o te se de otie nia otie enra ene dapem brofone say Jesus Christ is the same yesterday, today, and forevermore. He will never change. Onsesada. Eniema bi ewo no ho a onsesa. Eniema bi fanahini no ho a ensesa. Netie. Na ebi ana ayewa nifaso ana owure ya fi ho. Enti wadwene ye so Nyankopɔn wasesa kakra. Enti ebia ama wo ye jeja ne ma bi ngonran e de bi frafra sene a ase nyame wajeje mu no. Dansam wo na me kasafa owura bi na oware na wade no ne anese so ko kasa no na me de adwuma bi ama no nti na o se me kusina na mu na me ko kasa. Na samwa na me ne anuanom odwene ho ne se Ewurade Yesu nsesa na dwen se onsa mabio nti dwene ho ye onsesa na dwen sa enti mom ye hwe eniema bi a
ya onema bi wo wiase a efa onyame ho ane nipa ho a esesa niema bebre wo ho a etimi sesa saa nanso nea mebebo so idie eye niema entumi nsesa da emfa ho ne onipa beye ne onipa bedwene ne onipa beka sane etie no saa na etie ne edi kan ne say salvation is found in Christ alone. That is number one. It's number one truth about God in his kingdom that can never be changed. Amen. Amen. Enkwaje dankwa babie ni hwa odasani betimi agi bibia die anase wagi atomu a edida nkwa betimi amano eka ye na wurade Yesu Kristo ho eye ne kuretrodo a osoro agya na san ase a abusuafo atiasefo amutie ensesan na ensesan da na mdo ba ko turo no mo hunu ni nyina so enti mu amo ya ye madwene se asan ye wonyame ama adifo bi abeba ye ne soma hodo bi wonyame amema wo musu tumi bi ne kwan bi se wo musu abaye kwan foforo bi bata ho ache se wo musu wonyame mbasa ne afoforo pi cowardness inti ebintimi nkansi sudua se it is the big lie from the pit of hell. Beside our King Jesus Christ our Lord there is no life. A truth you can't change it. Untimi sesano enti se wa mre wo ho ase anyi nyame asam antuma anyi wadwene se obesesa wadwene na wadwene ye se osum bi a wotimu ye kwan baako a eno nsoso ye nkwagye kwan a ede ye kopie nyame anim anaso nyame ahini emu a wo nyame kwan no enye bienu edaso ye baako ko Acts chapter 4 verse 12 na me dey ho was say no kwasem bi efo nyankopon ho a me bo hu dawuro ka ho asem no me mfa book bia ne prove I prove it with the same Bible because that's what I believe. Enti mu am wasoma huduo mu a etobri bi abonsam da mu a mu fi sam wo no kwasem bi ka mu kofa nkofo nwoma anagina so de kasa no mu di ntwo mu nim ne amoye. If you believe that what you are telling me is the truth, prove it from your own book. Don't quote from anybody's book. Don't be deceive yourself. And I'm here to let you know that except you give your life to Jesus Christ, you can never be saved. Salvation can only be found in our Lord Jesus Christ, period. Nothing less and nothing more. Go ahead. Na enkwaje ni obiara mu. Na enkwaje ni obiara mu. Nanso edin foforo bi ni osoro ana edin foforo bia mai wosoro. Come on. Ase a ode ama onipa. Ana ase ode ama nipa mba. Se onya nkwaje. Se onya nkwaje. Kosoma me. Eno ano no. Ipacha. Se sisu de bio. Na nkwaje ni onipa biara mu. Na nkwaje ni onipa biara mu. Nanso edin foforo eni osoro. Sanso na edin foforo biara di osoro ana ase ode ama yense. Ode ama onipa. Ode ama nipa. Eka din ben ya. Esese onya nkwa. Eka edin Kristo. Asemi sane ye humi ni sane ye daho edi enti na wo pese wo di atoro die na dada wo kra adintra. Edi enti. Why you deceiving yourself? Etimu amoye Kristofo amo pa ba asofo emu adifo emu sambakafo emu achochodurofo a bibinti afadie mo abamu obu a muntumi hunu se baby edare da no e mo sori firi mo wiase mu enwanwa dan sem wo say be hunu se papa bi a oye sofopon na woko kan bibi efa enkremo sam hu minim se ne osi so adie na ma no ko kan yezadie benio afadie yenkwati a papa yi aba begina wo hu abeg say asem wo kan ye no wafum na so and so. In fact, I was so sad. I was so sad. If so, when you look at the content of what he said, there was nothing wrong. There was nothing absolutely wrong. If indeed you believe in the scriptures and you know what the Bible says, but again the buyer and the panel after the politically or dana no.
The same person yatwini sutua obetima kasa Yesu Awurade. Mom ye nada ye ho. Beda so gina babia me gina say Yesu Kristo nkuto ane nkwaje woni mu. Obiara wodo mbato sumbi so ene obi so enye Yesu no wayira. Except Jesus Christ. That is the truth and it can never be changed. Number 2. Now, when you come and find John chapter 14 verse 6. Let's see. John 14 verse 6. And yama be enkunu wo de mame nka be miensa bi na afa yankuanim. Yohane etre edunan eyimu ensia. That's right. Yesu se no say. Mene okwan no. Mene kwan no. Nokure ene nkwa no. Mene nokure no ene nkwa no. Obi emma eja no ense. Obi eni ho a obetima be piem wo eja nanim. Jese onam me so. Jese onam yawurade Yesu Kristo so. Be ba chawo asem we die bio ena mo pesa mo tibio ansan mo hunu so nyame no kuredie ne edani. Enada no doso. Deception, it is very dangerous. Wo yo Kristo ni a ma wani mmere na hwesa ne ne nyamesum ku ahodo pidi ni pe kobu nsam gem. Ba wani mmere na hwende wo mo kura wo mo sum en won hia mudie ekuta ne ye bia asa Kristo sum na sum se na hu na ni so papa. It is time to rise up and preach the gospel of truth. If you say nipa yira enipa wu. Now me can tell you some chiremo. Now manfamu andu baby was it is appointed once a man to die and after judgment. Unu obi na tijum, unu obi na kwasore, unu obi na jonku. Wundi mbawurade. What is your passion? Wo kasa chire no. Wo bon koko. Wo mane huna urade. Wenyame di nipa pia bejaye. Omo nkwa depends on us. Number 2. Number 2, those who reject Christ as Lord and Savior are already condemned. Another fact and another truth that cannot be changed. One more epo Awurade Yesu Kristo bra wo mutiase wasetre yimu no. Chrokonkron say wabua won for dada. Ansa na temu da kura no edu hoje se osesan wadwen do homa Awurade. Eno so ye no kura yentimi sesano. Ko John chapter 3 verse 18 and Romans chapter 8 verse 28. And it said, "Owo enkwa ana wa hoden emoje du mo frisane. Na wa ma wo kwan wa mfa wo ho amba Awurade bra wo tiase a enkwa wo mu ya. Na wo koso tena wo boni mu a wo wu ma ye na atemu obre kra nya nuru so no. Wo nyame asem si wo bua wo fo dada. Adintra enam Kristo a wapo ninti. Onyankopon atemu no a wode ba no nya adwaman kekenti na eba o. Ade potipa ejina so a ansa na adwamansam ne krononsam no wode hontansa abowo no. Ejina ne ba Yesu Kristo a wonyame woni mu gidi a wode na si hosenkwaje ntimi fo obi aso ma nipa pono no. That is the basis of God's judgment before any other thing. All right, go ahead. Sumpana 3.1. Ose de ogidie no. Omuno aten. Nia oji Yesu Kristo di no. Omuna aten on condemn no. Ana omunu fo. Koso? Na de onye nie no. Na nia onye nie no. Wabuno aten dada. Wabuno aten po dada. Enti wunwu yi a wote ase akura ne nyame wabua wo fo dada. Jese wode wo ho ema ne ba no. Na wunya bimbuo wo nanim. Na wasetena wo betena akosi brade be wu ana wo beba no. Watimenya onyankopon ne bimbuo na wudin akone nkwa nwomanimu. Abusuafo no kwasem afa onyame ne na henie hu a ensesa ane ye ka ho asemi. Ensesa. Eni so why wadwene say asesa enti upa bibi replacement bia. I'm here to let you know that is unchangeable truth. It can never be changed. Never. It can never be changed. Enti hweni ye. Romans 8:28. Romans 8:28. Now maybe we are Bema Yahweh Romans chapter 10. Na
yahwe onyankopɔn hyehyɛ foforo a ɔne nipa wa enam ji a yaji Yesu Kristo adi ene adwensakra mapa sɛ ɛdi nkwa ɛbrɛ yɛ ne a onyame yiyim sɛ obi yɛ Juni oyɛ bramasi ni nti oyɛ bramasi ni enti no yɛ wo ne sɛ Juni a wɔwɔ nkwa onyame ni san hyehyɛ ne bio enti sɛ Juni o sama mamu ni o yɛ nyina gyina nyame anim sɛ yɛadwensakra yɛbɛ sakra ne yɛfa ne ba Yesu Kristo ayɛ nkwagye ho adwuma no ɛno nkuto na de yɛkɔ onyankopɔn enkwam. Apart from this, nothing can come at me. Roman Fongoma, it's a country in the country. I ain't himself one eye or Donyan Copono. I didn't know a deep wawon, Manu 1 year. What kind 828? 828. 828. Romans 8:28. Very important. Sampana 3.1. That in Pachai. Ehwana kinkai. That in Pachai. All right. Fa ho asem to nchen. Na yenkwa de foforo so. Na mesamba machi a behwe ho asem aka. Number 3. Salvation and our relationship with Christ is not transferable or inherited. The third truth that cannot be changed. Salvation and our relationship with Christ is not transferable or inherited. Down kwa ene yeni nyamentem ayonkoye no enye apegyade enye hunyade a wape a wutimi de wodie eja wo ma se wo ba ansesa na dwena mfa Yesu kura wo Yesu na wo fae no automatically aye wo ba dia onu so tumi de ba heaven. No, entisa wa wagu asori mu na se wa nhwe yie na wa ma wo ma no entumi ehura awurade a won betena sorry abba asori mu modimbo ewu won boni mu akobonsam gem enam sa na emayinti ene ama sofo mba pi kura ni mawurade elders mba pi ni mawurade emeko leaders mba pi ni mawurade won sunu won ban a omu yi na die ni omu ye ne fie nko na omu ye na bonten so nko womu ko suku a omu ye different oba fie so a we different person because of this deception. Oh, me papa ni mawurade, me papa ni so and so, me mama ni so and so, edin a me papa akora agye ofi se no etimi de ne ko heaven enye ne kore adie betimi ayama wa ne se David kan se manyini wase mani afi baba akokora na me hunu watene ni bia na sefo sresere eno no nko ade se wo papa eno maame gye a wo magye die no onyam sompa eso mfa so betimi aboa wo nyamesuro ne hu nhira betimi atene fam bia kan na mmom se wonye nyame ani madom na wo papa no se wawuo wo maame no so no so awuo ne nkwagye eye automatic transfer abeye wo dia se wanye ni wan sakra kura wo maame no papa nkwa abeye wo nkwa wo nyame ni san hyehye no entimesra sofo a etie e kristofo se monja ye na mumma mumba ensakra wo mu adwen fa urade wo bi agina pono ho kan sempa da bi ade be bia ono ane yire ne makra ontumi no mu nhia nje devotion wontu wono mfo onkasa nkyere won danso nani abre gina pono ho e preachi etiatiam entinya nwanwa se wo betiatiam bebre preachi akira foforo danso wa wo fie na niema ekoso no na nya sempapa ebusuafo dan kwa ewo Kristo mu ene ye ni nyame ntama yonkoye no yen transfer obi ntimi transfer ne de ma obi obeso hunu we a ma me nkyira wo apanfo fron hyehye a Yesu Kristo wuo na chi onyankopon tintim ewo ne nipa ntamo a eye adwuma sese kura de wo se obi bone ho asodie emeda wo bi so gise wonim de enti na won me da so kire generational curses no wo mu hwe ne ya pa wadada no mo bo
They are deceiving people because of ignorance. All right? Wunnimu a bonsam or clever. So wunnimu a nima wunnimu no eye nyina so abonsam de unya. And you say my people are perishing for the lack of knowledge. Asia ne say so nyankopon se mekwa kotia pamda dan mama pamfoforo na pamfoforo nseseye no eja bi nkodi abunchire ema eba esimbe frim onyame na aka ne sato ho na emoja krunkru bi ahyiegu for 2000 solid years to seal it. Na mete wo se me papa bosum bi okosom ye me papa duro bi okotu ye me minim ho he me mfa ho adan na wo se ho tansa ebeso ame tofia kwa that's so wundim nyame asamunti wan hwe yi a da bia de bechi biara wo bia open sikanya wo de oil any sio wo de bow about deliverance any hode ne wo hode wo de nyina be frafra wo jojo wo bukom evisa wo mpa de sua wadwini sa bible da wo ridi akwaduro Kristo suma benti ene wan no bi kuta phone okuta tablet ene wo de kwa asori wunnim ni abonsam betumi ni sansam phone na wunnim ni abonsam samsam hunu no a ebetin sori dem a wo bra nyambesam kura koso no ofleke phone sabi akochifo ma wo mayi won. What sort of nonsense is this? Na yetiti wehu de pedom yetiti wehu de pedom se be ya obi kra be se ya to obu ase no anta obu ase hwe nipa no bebu agu e ba sa ne ya bragu yen samfo na otia so ndem a wo so yo so fo awudie no edom no wo pa ma urade ana pa ma nipa wo pa dom na ma urade ana pa ma ho yewudia aso ne yewudia wo ma obi the nipa no tia so ndem tete no na asori obi ko asori anye frɛ ni school because a place of discipline. You can't just go there and fool around. Then to the front and time bia obi amas no de sia so ndem no yi ne bo yi ne pechi ne ntoma nyina na guo na safo te ho na dom no ba da ba ye ne fe wo de transa asofo atowofo for ne nase wo be wu boni mu akobu nsam je so sakra wadwene ya because onye na dwen so obeka wanim wonye na dwen enam se sika no ba offering ba tate ba yesu son samfon so mayi musa ma ba bia bon kan ba bia bon kan the better ne wo bi sorry a ontumi nkasantie Kristo sum ne asofo if you search your konkron say mo ye kura mo gu bi poso ye necessary ye nhweso enu tena bibia se de so boboye no if you say we are not living up to the standard, very wrong, very wrong. The rest of you work around home, we send what's in the suit and in the shoe and in the nim crowd so a businessman also so you can even assess it. Suni. They been kuno my body. I want you the nation. Oh Yehovah. Na enkonye bi baby owu wura out to me se enkonye no sisi wono ehu ankasa na nanom kura sabi ahemfie kura wo munye enkonya tantan sa entanta so. So no. Wonya ndefo ye nya bampapa bi ba obe make sure say ye bese sanyamesom gidie mremu a ye behwe wo mu ekuta nokure gidie ne mu that we will see. Ewrade hu ye mobo wate me sin kwade wo hoi obi mpane die mfanya obi eya nkurankure enti antena o ma me kronkron ye ene menya me anim adom a me wo no enye wadwene se kwaku samson eskabiti me wurade anim adom ne me kronkron ye nya kronkron ye o pawde ye wo Kristo mu pawde ye wo Yesu mu prewo nkwa me ne be yire kra ye kwa ye be ye mframa mfie ntamu yi me bi bedu mframa befam wo sei wo fa baako no agya baako enti fanse bi wo kokoa mu niema bi a me de amni kokoa mu niema mfato ho wo kokoa mu niema bi a na wa hani ya na ni betia no me na me kro no bara sedan kan rade so ni kokoa mbibia efite minimo no amen hallelujah wo be so hunu wei ni nyina so pa ko Hebrews 8 to 12, Jeremiah 31 verse 34 for the purposes of listeners and I say teachings no be say obi anya ni amekan hu say
It is really in the scriptures, and you have to notice that. And kwagye purely individual affair, individual decisions. And amonti ase nso say, so be a panyin ne titiri so ye panyin wa Awurade fie na se ne ba di mfie bia ne bone ana ne su ne ban ho nsunsuanso no ho sobo ntumfa mo no. Matiti bi metobli bi aman yosem kra no wo behwe no obi ba na ne suban bi ne niye bi no na nkofo pese omo ede ne ba no ne niye no esusudua esusu ne presidency so obetimi a leader na onye leader. Wrong. It is not fair. Emremu po akoda from 18 solid years. O man mu na ye bibi atete sa enti ame nwanwa se nkofo kra keke ka se ai na we dem misremu o mu fa political kramfrem. Oh, na Ghana de nkokra no mo man kokra media de na emrantie munim ni amokeka ho hwe oman a yatimu a osofo otie me wo wonya wutiri ndidim a wuntumi nware no adi sei wonya wutiri ndidim a wonya nyina so a business enye stable wo ka say ehia for politics ansana bibi mra wonsam no na wo twam 50 years. I'm telling you, that is the system here. And you want to mean for 64 years, Sunny, I ain't saying, I will nipa bra chum, or brassa chum with the way, and Nigiama Pabi Brasson when I brabo, what Bobra with Timmy, what any so when you've been there, diabetes, a pressure, where brabo. Now, who way, sir, or bra, where move Timua, what if you see your necessary campaign, same cocraforo, Yambomu mediade. There be any penny among cocrafo mediade. San ye suni ye buying system no san na ye e manipa bre ansa no nya unyina so na unya nyina so obetima bebu man no ni an we MP kura wo ya babu no kwa hweni nsam hu na wodi a oto paper to twene fom na wo we be di president e be ye de nti nkokora no amokoma no ntum ye tino kura bi asesanke ye ho beto ye pa ye trata na da ho sa dada ye ho sa e masunsun bo hunamu ye hunu ye ho ano Yahuni ya huanu no biya bo biya sobo. Menko manim. The amede ka ho etoso 9 say. Salvation is not one save forever save. You can be saved and at the same time fall if you don't maintain your salvation. Period. Enkwagye enye migidia na no no. Dabi o Sania na wunya nkwa wo kan wo boni na wuto nsafre Yesu betena wo kumam wunya awofoforo nyame ba ne su betena wo mu no se wanto ankoso anya wo nkwaje hu adwuma bibi bema wahyease etimum ye nya adwene se wagemi anu wagemi eye bonsam na ada ba ko a ama nipa bebre e de atrase aye mra huhum no muntumi tonkoso huhum nya wo nkwaje hu adwuma. Edinti na be ye Kristoni a wuntumi nye Kristoni in isolation wuntumi nka se mbagie di ndagie amgidi ye no menkoa mesame dem na menkoa ma ye mawurade adidi me amebo me ho asu me amesame dem na me amensom na asoro krokra hu hia eno so ya another lies from the pit of hell. No, you can do that. It is not true. It is not true. No matter the offenses are enipa amwa bemwo buo awudi agya sorry tie wontumi nye Kristoni wo bra wonka a Kristofo fekuo bi ho a wonu bom sua de wonu bom di nyame asem so wo nyame asem no edawo sa na enkwagye na niam bebre bata ho ma ne wie peye ebi ya Awurade adidie ebi ya sanka ebi ya konchene ni nyina ya sunsuma na mo a ebata nkwagye ho ente sa wo nkwan be firi wo nsa you fall. Vanso ye pope ana ye bishop ana apostle obiara di honomo a wo jeja wo ho a wontumi hwiase. No one is totally free from falling. Momi ewe ni ye na woni se na nipa ne pigi na pon kura preach o ma hwiase bebra hwiase dan so nam se o jaya sore ebe woni se wa hwiase nti ana obaba na sore da but ne kokom ni na dwum ne ye esronko and reflect Christ bio basa ewiase kwa wokobi so nso kwa wokobi ensan ye wi ayewe emai nso ane ye wo wi bi no wo wi na kama semhunu sa
no onya kokojon ekuo dia na asai okojon kuo nanso da so hya sori nim the ne ye won sori mba bebre ni asofo pi ni sori atitiru fo bebre a lodge Hare Krishna Buddhism sandi amani nyina omuchishembi womuchishembi na owia wasabe yine numa begina urade pono ho menu ya no mom ye ye woni papi ho a wo munim da so mu kunu John Okot dida wo mu wuye na wote hon ya be ka kire se wo kunu no jokuo bi na ekuo na ho hihye ni hey mom ye yo na ye hu atiase na no kwasama ensesanda na me ka kire wo no ho sesan da wonyame fare wo bia na osuro bia eton be ka kire se wo fare o fare wunti na o sesam no God will never do that. He's a faithful God. But talking Kamamia, once saved, forever saved. Davida, 1 Corinthians chapter 10, verse 12. Was in the eye and he said, Wajino, one no ye boom now, one she has you to me. Near Brahuna to Brahman, quite for Mamum. The eye and he said, Wajino. Besa baby you something kwala no bana ni aye ne de ye mo pa mu ni enya asam keto ye ne dwene wasofo akotwa ndi egu ye enyom pa sana na moto nyom pa yo ene ne mehu sampa mo sesa aha kenga mame 1 Corinthians chapter 10 verse 12. O se enti de eye no se ogina ho no. Onhwe ye na wanhwe ase. Opanyin sa hwe ase eni wan ka tworo no nka. Se ubeye Kristo ni se wasesa wadwene wanya wo foforo Yesu abetena wo mu. Wo boki sobra na biribisi na wuntime nhwe ase anka tworo no nka se ahwe ase wo ho nti wa ye wo se ogina ho no. Hweye agigi wanim no prada da no a wo kokọ no ho no a wadwene ye osa wo twe na makra se ye kan wuntie no twon na jantia twon hey ebi ji wo hudi dodo bekai 1985 na Ashtown last days ye kote last days na sabra no na form wo asori bi ti se Pentecost na assemblies na oguguru fellowship samu ade anhwe yi na no betu asen kura enchi Assemblies of God Central Church na yekote last days. That was the first Christian group established here. Yenam ni pensia mpanifo ise hene ha adenti ne yakote ne yemfansha assemblies asente sa yetu yasen secular letter to all that day boy chaya dapa biki kan ye ombeke kan ensem bebrebe ye pam ye firi mu ne mo ama bayi a enda moteten sori mu ya muntimi mra mu ho ase mo asofo enda obi o ho aso no tim no ane ho wasate fellowship mutiri ye papa mutiri ye papa wanyira chisu na dia hobrase edi mampanimfo emu atanie eni mo nguase enye nwanwasa ye mu binu onyame dia sibia ekro si edi journey hantain da ni mpanimfo nante ya ko nyame nkyirae amfia sibia ekro sa enani pa bani ya hobrase nya hobrase wo pepanyina no madum abedi na chidi no twitwi no dan so onim the principles of mentorship and subordinates or being a subordinate onim ana famsa wasinia aya ni se ogina hono wo hweyo na wanhwiase no kura etoso nan ya medi wie out of the 9 and it's a salvation is not one saved forever saved obawuradimu a ka wutiri esi Kristo gidie nim empaibo akonchene dada kronkron ye ne esesa wo twonfunu ne esesa wo de kan fa kan ho efiri se eyo akono na wugina na eyo ko a unto death wujeja wo ho obekofom wujeja wo ho obekofem enkaka ni ne ya ahohia ade ba ko a challenge Christian faith at this time hardship
The one can't timwa. What you radiate? Yes, so better wakumum, then so be compromise. Yet we are seer, bonny bakwa e bowura asori di mundai, any sin of compromise. You can't compromise, as you say, ye penny be aso. Okunuma ye the intend ye mumia jem, won't see a Chris of what ye, that's so mumia jem. Hey, when you mean to Mrs. Sako, Suno call Grace Baptist, say, or Maranatha, or London. When you miss sana, Debbie, when you're marking some metotium, Debbie, or the sunny or tea, and no running up him, O Tim Wada. Oh, say me bamo come why now, Babuno, and feel comfortable because you may not be by no moon to me. And so, Sand cheer, Niamonsunde, Modia by a muhuru, Jenjay, Miss Mintuminto, and Jempa Quabison, Yam Blended, no Cacrana. Kokrenin kana ababununso ninka wenya mete sada Debbie onsesado otisani otiye enura nyina dapem otimoda onsesada nana kura matenyum bi so anu so aba otisada onsatrada ye otisada yesue onsatrada yesue oyonyame ye oyonyame oh oyonyame onsatrada adofunu mu mesi otisada yesue onsatrada minie otisada okrunkrum ye onsatrada yesue oyonyame mire oyonyame ye oyonyame minia wutie me kanfo awrade yesu e dia mouse onsesada praise God obetumi agye wo nkwa na obetumi ahwe so ahoma asembi anwumre yi ehin wo hwe ase akoduro anwumre ehin wo apu yesu akoduro wo soma yansie mbeka nkire wo se sabra owo dan kwade mawo se wiase nyina mpo be sakra wo nyame betumi agye yen amye baabi atena amen hey bibia ni wa achire ne susu ontumi nye o anwumre yi awrade to nsafro baabi a wo biara bepese ye bo collective prayer sinner's prayer na osofo di anim ma ye mo sinner's prayer obi o ha wotikem obi o tifie opese obompa ye na oto nsafro awrade se ombetra na komam roman fongoma na say eya koman ye de gidi na ye de anu apamu aka ye mbone e basa obetra ye mu nam gidie so na omaya wo foforo me kai asna bontin so the very first day I me decide here na me ne me mfafo bi na de me ko cinema ho akokire me se na esi rapport ba that very night ena osempakani agozo na oye program me huni ye che me ene me mpabo me bi me bani ba mo so na crusade grounds na me gina evangelist nanim na o preach fa me ho sa I tell you o kan sem bi fa me ho wo se wo wura yo gina ho yi enye kwa abusia enye kombi enye bi na tie obi ono se bi ya wo ne se de hye benkum ni for da henim wo fi se obesore ya se ovidi prekopa wo hunu bibi o se yesu ye no kwafo wote ase ndi wagye adi menim ni amagye adi wote ase oje nkwa oyo no kwafo me kanfo ma oba wo pese wudum ba urade be ma pese odum ba urade sofo ni amompai eni amompai Pacho meka no waka bi edimachi baby a wo bia enne anwumre awrade yesu me fa se mira ane magye nkwa me fa se mira ene magye nkwa fa me bone nyina ekyere me fa me bone nyina ekyere me shromedin ewo nkwa ngoma ne shromedin wo nkwa ngoma ne mama hode amede besom mama hode amede besom me nkwa na nyina enne me ni wiase to kwanta ya pai awrade nkonkron wo hode mra me so me ntena se na me ntimi ntena se ensom me nkwa na nyina ensom me nkwa na nyina san wani monyam de se usan wani onyam a manyo yiraba yesu demu ewe yesu demu amen fanyum bi tu ase mame funi mo pesa mo je course e be possible mo nko so e
fa be 4 bi na so for mo fa mo numbers into 2 to ya na ye numbers no number no is 0551 931 931 studio number no 0551 931 931 and a 05054 893 1931 Yamfa afrefo be mienu bi 2 no aha okay Hello. Mepacho, good evening. Good evening. I'm Mepacho, your friend, Eden, make us a free tuba. Bacho ka safri hen. Make us a free Kenya sit tuba. Okay. Also for a wedding shop, a wedding show, and you may one of my insure. I'm on my insure, and the cashier wedding of the says, the one time I would admire you do so. Yes, you are going there. You say, I admire to me. You know, being quite my wedding show. That's it. Yo. Okay. Mintum 1. Okay. Hello. Papa. Namamadu. Mejuso. Papa. Elimre. Nyamishamu. No ambo udin the same. Nana Jesse. Nana Jamfi. Yo ka safri hene. It's Ghana legend. Yeah, best Zungu. Oh, okay. Ni nyina kumasi ya hu. Next year to Elimre. Do them one. I'm going to channel the Koye. I'm what you papa. Papa, Yana, what would be a mammy? You're ready when you're for good Samaki. So what? Mate. Bobby Man Pass, right? Mate. And you for the number of mammy. Mate pa wai. Nyamishra. Yo. Hello. Hello, Papa. Opani. Papa, let's go to Emino Alex Jamfi. Papa, Nyamicho. That's it. I'm going to open up so Alliance the mood. The Nelkaya, my dear Pastor, for to be adding to be a or to me cut you to Yapo on not a won't you know what to you know cut up. Yes, for you give us you won't get no pay or funding. Never go show. That's it. And someone remembering oh Catano. And give us a fucking that way. That's it, which number upon that's it. You went shrub. Hello. What do you mean, Naso? Yo, Yanko line 2. Bacho, Jina ye, Mammy Kakra. Yo, Aha, Bodia na Casa. hello. Hello, Meton Kappa. Yo, Apostle. Aha. Apostle Quatini. Hey, and crying. And crying for you show. In fact, very powerful. Now, Mijidi say, and then one man, Ghana, you are singing now, Yamina Mosto, Amaya Yishra. But that's it. Tobo na menda wadi. Tobo. Abusafo papa ya o ka say Reverend Isaac Quatin oye sofopanyi a oda Victory Atre Church ano ewo enkran ofanko enchi mepese obeka babia omuhia ene ne ekoso ho sebe ya wo nkran na wo hwe ana wutia o pe babia kosomo a fa wani kire Victory Atre Church ofanko branch. Pastor mientio. Yo, Apostle, you're that fit. And you are quenying. You walk and kind. Umpuni mantemu. A year, dear, our friend for 10. A bay of Anko barrier. Na Udru for Temwa. Your name Zen filling station, fuel station, no, any dish anymore. Namia Dome, there was second floor about sign off. Na obomodia ba ho kwesiada anopa na woche empe mu pepepe
na onyame efrasie ene ne ma enya nchiamudie kese pa ede fa ahudie na otie ema onipa bia ukwada nwumre bia nso etiemu ewo ho no nsia empemu ebompaye yesu nyankopon asem nti we ene kakra mitini ede atudwa awoba woni beje onyame nam so bema waye nsira nti papa nyankopon isira ho ene asofo a eka ho nyina ene ye first lady enyemoi mama Ghana nyina ye nsira ni nyina. God bless you. God bless you too, Pastor Isaac. God bless you so much. Yo yanko line 1 na yede papai betwa to. Hello papa. Opanyi bodi na kasa. Kofi Agyekum kasa studio so. Aha. Nyame hyamo woni amodi amaye. Sebe asopa wo hwe ente asemote. Na me de mesra ne se enkama branch ni bi men ya dwoso. Na eja ye hwe nyame nso ebetumi aye. Na me mama hoden na monto aso. Ne da ma sepa. Ansana obekono ye wa sondan ye si asondan wo asie nimpon. Da sie nimpon for no mu hyehye mu ofiem. Nti afe na ombe move e de akọ asondan mu ho asie nimpon. Nti na no so hye papa ya sinti o de ho nsem ebetudwa. Be de nyame din e da frefo ni nyina ase. Nyame hyira mo papa. Bama ya beda ye can say MC yo osofo ayi opanyin say paja wo de ni do hin PK PK na bo ame wo fidie no wonim say ayi yan ye siso no na patiku tom de na nye nyameti hui nti momfa nchebe jeshebe wo se de manu kunkunfa che se ne guo bebrebe ne ro aya befo de nti wo se opia data mani so nti je suku na me so mikro bema ka ne ekoso brada no na fatudwa na fi yemfa mame wo be kan bibi kakra Obidi kan kasa sopa nche asemtie. For me did say de nipa hia na rade nam ye papa so e de abre yin. Nti se woni ma rade a ene da itu na mon na rade e bejo. Rade show bibia. Ena nyame ya adom e branda e be nti sofo be ya announcement na me saka bi mu se tu na mon e bra onyame e be sha sofo de baby be she nyina be saka bi omfo questions ni nyina mra ja omkura bibi obi anche asi wa de na films wa worry no so be nam so ade ma papa na me papa aba wa brabo no atete wo benya de sua be ma hu kwa be fa so be tua na mon na nkotua na mon a ede hawo ene abebre se bebre enye awade enko ye be ka de ma bebre ebi ni abuse of opportunities and effects and I think so mentorship say we should be ase say ye adwumam say wadiem say busuam kwan ye fa so ne nipa ne nipa san a asundwie ba nipa ntem e de ekoye nim ni ma bebre nti o wan for 3 days bobo smile Tuesday to Thursday 14th to 16th. All right. Na said the kan no Aranga Junction. Okay. Ultra friends Church of Christ. Ufra Aranga Junction eba. Ultra Total na Ultra Church of Christ. Abrosani mi no. Okay. Ufantemwa e wo chiri any Pentecost. Okay. Na a share war. Okay. Enti babane ho ye be sha 6 p.m. Okay. Na nyakopon na papa so e be sha e to nsafro bia. Okay. Se omra na nyame be shira no. Yedamu nyina ase aha na yede ene victory hour of missions ebesie manti yenka bi wa fidie so a je ba bi a ya kire mu a yesom no efise aha ne sponsorship no edi embesie yedi nyame din da mu nyina mu ase me number me number no mo antwera mame chese me ntum fa me number ntumi kire mu ya asem kase
my number is 0554 153 6775. Says it should debut 055 153 6775. Yo. Namunso momo number 0244 0244 029 029 408 408. Says it should debut 0244 029 029 408 408. Edino Reverend Stephen Imo. Reverend Stephen No, a senior pastor of Amokom Central. So a senior ponso sa eshe ono akureyase. Erade nhira mu nyina ye behwe monim ewo Amokom eye marriage and social issues seminar ebekoso no. Yewu anka mo ho mo mabai.